Adofo era wase se do fini so nya botre na watrans da o hwe attention TV the American say your boy Chido make University Foundation kwen de abani nuane pastries ni ade nyina ofre na onsabeka no na the American say Ghana baby abeduru no eden a oman no aha na nyame de abedu ntie nsom ne nante musa ne beyi na usaka video ebia e wa cho share comment na enhye nyonyam meche wo se ne a wo ye bia nya botre na ye wate manyame mrem mfa oni mi de nya hwe asa oni mi de be ma enyiyi adofo na me kan se amiri bi atwa mbese last year me kamri bi atwa na sa wapa last year ana Safina good Sadamo no ne Borga bi kikuru yese onu go Borga no amkoda hotia Borga nso abedu no abroche for my mamudi obu oba sanam ba bi kikamo ezomo ne ma na ti wo ho kwase ebuo nti abroche mama kwase ebuo nti opefufo lefo Ghana li ba Ghana for man so de o mete se Borga ofia bo cha na hopo kwa de ya na tazi mi de Borga ne mama no na Borga yeso be di wa man to be si ususa ba wi wa o ba kura wo yire wa hawo nso ntie ni no wa kwa no atopan obedi enti ene ba sa Safina godi aku Borga yi ete fo fanchani na obreka kraba na watimi Safina godi watimi ni abrantie onu fia bochi ba ni moja ay hot ni girlfriends ni kanchman so free ya salage se ni kanchman so free ya na abrantie abedu no ne ope kakra dia pa nanum e ma so de mu huhia ni oba wa abra bo mu a oba bi sore na untimi control a oba na ne be ma na twetwo yankopon de sa tumi na hye omana ntem to ye den omkita power abrantie ni gay koda hotel sa kronfo ne ba ho mini obi is alleged kiki Safina godi damoi asem ko pie court police for bem wakum Borga enne enya ntie se ye buano kumfo ayede ne konsan ema amotwe mpra mo hwe wie Borga so e ba Ghana mo ba se mo be pe Ghana for ma na mo no ma da no mo hwe ye se abroche for mema mo ba na mo tadua no kekam sa mema yegu Ghana ye de enim di wa ho mo so mo hwe yi na mo hu se yeso egu Ghana ha ye ni di na hwe ye nti amaninya se nti ni se Ghana maiwa no so bonia bo mutrimu a wo ye Borga na nim koka ukopo ba na menka se wo ye Borga disguise ho na nyame amwo na koka se Borga ono abe sha conform mo aba wo so mo be ku Safina da mo yin ayade a court abu an kumfo se yem fa nko afiase ni ngo bu an kumfo nti sabri enyamra mi kan court ni o man mra na atijina na mo de asam yeba yen kona yen tie nsam a court no e de abua yeni abai Safina godi se damo yen kona nkɔhwe 22 ena yanti asemude abra eye Ghana ni ede hye ba kwa no akwakotra Canada wo bo ne bra honoma owura Frank Osei obepie mu ewo Accra afe ade achinya yese owura yi enkrofo bi afa koti kwan so ekunu ya ne no ena policefo eye nhwehwemu a wo mo echi ewuraba bi a ye frɛ no Safina Mohammed Adizatu a no mususu se sa abaye enim ho bi enkyeremu no ekyerɛ se Frank Osei no ewuraba yi eye ne mpra a wo kɔ no
hɔ na no ɛna anadwo da siwe mu ebinom ɛbɛka ne ho ɛma wɔn ɛde sekan ɛwowɔ owura yi kɔpem so owu yi a wɔn de kyɛn ɛkyekyere na emogya ɛpram no ɛno akyi no wɔn ma emu no so ɛde firi ɛdan mu nom ɛde bɛto abɔntene ɛwɔ ne kaa na wapake ɛwɔ efie hɔnom ɛno ɛna polisifoɔ wɔn wɔ nkran ɛtumi yɛ nhwehwɛmu a awuraba a yɛfrɛ no Safina Mohammed wɔn ɛkyi no ɛna afei ɛyɛ aberanteɛ bi so a na ɔno so ka yɛfrɛ no Mike Fifi Ampofo Akono ɔno so wɔn ɛkyi no na mmerɛ a wɔn ɛde asɛm ɛkɔ ɛyɛ Adenta District Court no ɛna Attorney General Department wɔn ɛgye sɛ wɔn rehwɛ docket mu na wɔtwe awie yɛ asɛm no kɔpie mu wɔ Adenta Court no Attorney General ɛde advice na ba wɔse kwan a wɔn si ɛfa so ekum owura Frank Osei no yɛmfa soboɔ no ɛmmɔ ɛyɛ Safina Mohammed wɔn ɛncharge no for murder afei ɛyɛ aberanteɛ baako a wɔn so ɛka asɛm no Mike Fifi Ampofo Akono deɛ Attorney General for ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ade a wɔn ɛyɛ nhwehwɛmu foforɔ ne yɛfrɛ sɛ forensic investigations no nti ɔno deɛ Attorney General ɛnya nsi gyinaeɛ sɛ kwadu bɛn ɛna yɛmfa ɛmmɔ no na ɛnkyɛ pii ɛna Frank Osei a wɔn ku no yɛayɛ ne maame ɛyɛ Madam Ajua Bedu ɛso yɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudi a na wɔsrɛ Attorney General sɛ wɔn nyɛ ne ntɛm srɛ bɛyɛ a atentene ɛbɛtumi aba Madam Ajua Bedu a ne ba ɛna wɔn eku ni ɛna afei ne nua baa a ɔno nso yɛfrɛ no Vivian Ya Ata ɛtwetwe nsɛm nkɔmmɔ ɛma wɔn kyerɛ mu sɛ mede made srɛdeɛ to abayɛ nim sɛ me ba ne wu a wɔwuo no megye tum sɛ Safina n'ani da ne ho ɛna wɔkum me ba no ti aban wɔnhwɛ na wɔnyɛ ho nokorɛ ɛma me na me lawyer ne makasa sɛ yɛde awudie kɔ adu abɔ Safina enti sɛ wɔkum nipa de a de yɛdi kan no mede aseda ɛma abai na misra abai sɛ masoma mede to n'anim no waba mu ama me no ɛnokorɛ na mesra aba sɛ oni ma me menka sɛ abai ni sisi no na wɔn so ne maame nsu na nokorɛ no ne hia me sɛ abai behwɛ ama me sɛ wontimi nhu obi amfa no nto dɛ mani ni ɛnam yɛnsa mahunu sɛ Safina yi na dida ho enti sɛ abai de sɛ akɔ adu na bɔ no a wɔn kɔ so na atɛntene ni a ɛwɔ asɛm no mu biara no wɔn kɔ so na wɔn yɛ ma me wɔn sɛ Safina da amon court kyerɛ sɛ ɔno na wadi saa bɔne nti ebua no kumfo fa yɛ sua deɛ mentie video kɛkɛ na nufu mpo ɛbɔ baako kumbetima mo atɔgɔtem enso ɔworo ho a anya attractive ɛhyɛ brazier mu a ɛyɛ attractive awurade hu yɛn bɔbɔ no yie inshallah nyame ne ɛboafo bɛda asɛm akra